ayofo papa bia mamunyina akwaba so reda no ati kronkwa agina ene da ho ne asa atwero akwaba ane ene makwaba ede mbanyansapo kasa emfonyini so abra wo kirema dadan ho no Komfo enso ta da ho die na nyansapo ye ba be pia ye mamunyina mo ene hwa eye yoso na se Kunsu-Wiawso e wa Asante mantem hanmo e ho ne nyansapo ye de nya baba be pii na wo hwa eye Hiahene a Asante mantem ha ne hu hia Asante ne pa sanse oye Oheneba ne hu hia no na kache ono ena kureyi ni nyina esenase e wo hono mo na so Kunsu-Wiawso kureyi no ohena anase odi kura wotua no ene nana sew ababiu nana asew ababiu Hiahene ena sabie ko to se finishing mu a wo ba be wura hie ye ba ya na ye bayire afahye ene ye ba ba bidie na ye se hwema na twetwe nyumba tia bedie na yenka Hiahene abakwasa ye montofua kakra bi na yemfa emamo ebra Obiri Komfo no te bagi sikadwa kofi edema Asantema no ono na konya etoso a Obiri Komfo no te eno nso woje eka ho samre obetena sintina wo se nananom eba nanim ontimi ko nananim kwa ntisi wahwa snap eda kwabrane ko ho a ono de ba na afia be na kwa aba eno na eguso no eno nti eno ya akonwa etoso ne Obiri Komfo no che ejeye na oyeye no ka kire Asante hene se onyi ni doba ne hu hia no e mare mfise satem na sabinkuma ne sabimpanyi eno eno yi sabinkuma ede eba ya omude saa akonwa ne ema no a edin Hiahene no wonya ya ebeto so a enye asebeto sabe no no wotwa amane bomu enye ye kwa kuwe nti mientie na mode ebeto aso ne de ama se amamre nya mani awuye emra o de man pepe e no hebe ku ho wa se a woni ye ti no aso ke kan se de misini mu kan eno aso amaka de ya ka na mara o dia de dai abo o ba da masi enti na wo hwa ne hu hia mo hene de nanso metinye asisu bia ka se ne hu be hia yie pa bra Asanteman ekokon na se bia birimuro besi akire na obesesa Asantema Ejapade sa fa wo hene baba esa edeka ho ni nua ba mo mfa nkyeme edeka ho a wode ne ekoye enu na Hiahene asebie wode de bia wo se dem sanse onye obi a yedi ne ho agrosa otigina no beka kire wo hene se meko na saa kono makwa akwaje Asantema Ejapade edi aba ampa ne ho koye nwanwa pa sanse na wode akwa da be wo se meko woti abimuro ema wo koye ema no kwasem ni okwaje Asante Ejapade nyina edi baaya wasa edi ohini enua ba eka ho baaya ekire kura no na abimuro ne na wo a enu akire wasa akọ saa kono saa kokọje ye edi ebaaye ti aka kire mu kunsu abakwasem abra wo kosa ekon no a wokoduru kun bi so a na kyese no ye fa we mfam mamwe Komfo ba nye tepa ba nye wono na woyi niti a wo bayi enti de ye ya edin kunsu ekobaaye no Hiahene kokon no abimuro satem ne nkrofo anu wode wono nam wono na ekunu bi da ho ya amana na ba ko dem a waye mbara wo ye ewu enu nti wosi amana no yi no wono wo kire ne eye abimuro de chi de bi onam nyina enti eho ena Hiahene ka se ekunu ya so ena machikiri bi kuro ene ema ye nya asa kunsu ekuro nti sabia gonto mo amoni di NYANSAPO echie no abakwasa no mabo ntofu ano ye ntimi nkan na ze enye no nti ne baaye na emomu di akire na wure NYANSAPO e wo YouTube be nya sa abakwasa ni nyina ye ne okufo pama atase aye kaye na se die eye bayira fahye ye nso ye ntimi mia kuro abre ho ntwetwede no ye mfa entoma ne nka enu nti ne ya wae ni kakra de amamwe satem wura dem ama bayira fahye na mamre ne amane ese fata no wadi animu akwa ye awie enu nti ne Hiahene ekwa natene se ewose otutene na afi wojai na ode ma nana asew abebio a wono na Kunsu-Wiawso no oye dikuro wo ho na afi amamre ne amane aka no wono de hyeso nti abafo Hiahene eno no onye asem ketwa kra samasha otansi bia na se oponso otansi bia na Hiahene eni insuase ebisikeku ne ba tempem hene wono no mo tene nchepe asa nipa bemi Asante mantem Asante hene emfa wono mu eniagro nti Hiahene abakwasem kakra no eni abolu tofua aye de amamo no wo pani dodo ni nyina ne nkyire mu na NYANSAPO YouTube eho ena yewo beti do ni picture wi sie na bo na wakọ cheke na wahwe ubeti abakwasem nyina enkuro ni nyina yo sukunsu eni de keka ho nyina de ye ya yenya saa edin ede eka ho anu nti ama Hiahene ne ho hia Asanteman na atena ne sie mu a
wɔko nti ɛni na yɛn nso nyansafo ɛbɛka ho ne yɛama ne baabaa na afei no yɛatoa so na yɛahyɛ ɛfa no wɔko edie na ɛsɛ obi a wɔregya n'akyi na wɔde ama no yɛ nana asɛw abibio a wɔyɛ yie ɔso hene wɔn no wɔba abɛhwɛ ɛnyɛ se tewtu a tewtuam na afei amamna ne amane a aka ɛfa bayira fashion wɔ mu deɛ maa na egoro kakra mo yɛnhwɛ na yɛntie bisan sɛ wɔn mo ngoso ntorowa sɛbi nananom ɛna wɔn mo ɛtoatoa so a wɔn mo ɛɛba no tepa baane no ebia deɛ wɔde bɛhyɛ ne nso ne sɛ fufuo wei ɛyɛ nana asɛw abibio wɔno ɛna sɛbi kunsu wɔhwɛ so anaasɛ Wiawso Kunsu-Wiawso wɔn na ɔyɛ ɔhene ɛwɔ hɔ nom a wɔhwɛ so ɛntrowa ne maa ne bi so a wɔn mo so a nananom akɔmfo nso afi mu a wɔn mo so ɛɛdi asan
ayefo na chese eno no a enya asem ketwa pra ene wodom so bayira fashion no se de emergency call ye no edem so nkokra Oheneba Hiahene ena afi nana asem Abibirem wa wo ye yoso Ohene wodom atwa medmedi na ye sepa samre sha nana no ama wonum mu so a chese medie ni ebetinya ka se wodom ma mu so to apoedie na se ba ena eba awiya anesa erika ka chemu iti awa bayira fashion ene se ye ya mamra ni amane ye sefata na afi ebie kwam na aka e de acha de hye ebra so bia betu di bai de tepa ba ne no ma re bi se ukodumedie bia ase a Komfo ana Ohene bia obepie bia na fufuo bia no wanye tepa ba ne ana se tepa man ne mahema na ye agona Ohene ene ne mahene ana se Komfo anoche ena je se wayi ni ti e wase wonom ena akonya ne da ho a ye momo kwa momo yi yade mbesi wa ha na ya soro so ne ayi keje bi midi ene ebusia pemu Kunsu ebiom ti kronko agina ampa adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni muhu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antime anyina ni mu ampata na wo yade ya